Ira Yesu ye bom paye eda wasese Erade mama ye ho kwaye na afi ebegu asam no so akere amansan mpaye nyina ne se bedi e kaye ne ma wasemi enye nshirama ye eda wase e odin mu amen amen yeda Nyankopon asese Erade ehu ye mobo na nsan ye frase esua ne ma mebre no afa asamado ho se be kaye dia yedi kaye esua bibi kakra efa se onipa wu a okae na chi ana enum ye hunu se onipa wu a okae na chi de oye ne owi ase bia ne de okasa ma do ho a owi mfi gise de owu de na wunimu a eto wo a esi a wa hunu na akọ ho a wonka ye tisa adesua ne boa pa enu achi ye sa hwe mu hunu se endi se obi wu no okasa ma do na so ko paradise a ohu manifuo bi a okọ ho a be hunu ana eno nso ntechi mu ba se okọ ho a ihu manifuo bia wasamado ho a yebe hu no ni nyina ya samado ho ade sua no a anafi eno da nchen so a ehwe mu hunu ba bia asamado kora ne paradise nso wo enum ne yati ase hu no se sa asamado ne paradise ye kan nso e wa asase ase eni soro eni ewie we yase ni mo wasase ase akra bebrenu a omunim Nyankopon no eguo ahụ bebrenu egu a ewo edinya ho do bebrenu a refresa hell na asa samado no amani hu krum ho no ene ho anso na ne nche pe na paradise nso eno nso ewo na nu achi ne san sunya hwie mu no se asamado nto ye wote asefo ye kan asamado a ndi wo hu bi a wote ase ana eno nso ehuru se asamado se ye mu ahodo ye wasamado a ye bia a ye wo ho a nipa bi ewu a omokra no kọ ho ene wo be a amani hunu wo bia nso bia no asase ase o ahase yo eno nso gina wo se na se gina wo asamado na afi se hunu se asamado ye hu bia wote ase e wotimi tuo na wo adwene a ono ade ye ntotoye na o di bone na waba na nyum a wo mmeni pa bebre no a nso eno nso yesua ho asem na enche bia na sai sua se asamado nso hunu se hell has widened its mouth nsa asamado nso watrene na kwatrene numba ya kakaraka a wo mmeni nipa ewu ko wono eno nso eni ano ihwe mu ahunu se ewu ekoso bebre no na de enam hell na se watrene na kono mu nti na nipa nso Nyankopon no ene manipa nkwa na so wate a nipa ewu ntentem na pesa sua ahunu se waba na kono mu nse hell na nkasa nipa enam se nipa ekọ do so nti no ama ho no nso abai na ho nyama da obi a obekọ obi a no obesene ho na obi a no obakọ sisama nkwai so wasi sisama nkwai na fe ho ayema na na anu ya nso yesu ya hunu se na abonefo esane kwasa mado how sinners descend to hell eno nso yesu ya ho asem se ehunu se obi ye de bonye ni na se owu a ne kra no sanye wono ne honhom ne woni mu ne kra ne besane akọ sanye owuo ene asadwuma die wonyina ne ye wobobo ni panyina no ekwasa maado na ene no ye toaso na no ye nwie hu adesua no sede asamado sede ni ene na mesa ne ye toaso sede ene taata na koye se how sinners descend to hell part 2 na no ye nwie na emunsam na me ka mo kakra ansa na bi ya toaso yegen ka Nyankopon asem na yehu no se enka Nyankopon asem no Habakkuk chapter 2 verse 5 Habakkuk chapter 2 verse 5 wo se ensa ye odadaafo obema ho kyerefo ne ntena ho de wata ne kra kono mo se asamado na otese owu a wonmenye na obobo amama no eba ne nkyei na otietia amama nyina eba ne nkyei no ase ye kan ne mamiensa iwe mu hunu se owu die se wonmen da beko so wa kunipa saa wo wiase na ona ebo na afi enu da nchen so a yewie mu ahunu se saa ne beba de a wo beko leave totobento a etoso enum no eba a enu ho ali sua ne nkan afirije nkan no nkan saa asem no ewo Nyankopon asem mu ewo adisem enwoma no eti enkron Revelation 9 ho ne nkan ye Revelation 9 nkan Revelation 9 so a wo ka unya time nkan 9 1 to 6 ya ehọ na asem no yen ka afiriye ene kire se owuo ewo 5 months leave bi a daachi bia na obekọ sa aben no enya bomu a
ani sua ya bebre hu se ye to aso ye ne sa kan so Asamado ankasa no won ebobo amama nyina no he gathers all nations won ebobo amama nyina no je se nipa wu a ye fa wo yakro ni ye fa wo yakro ni ye fa wo yakro ni ye fa wo yakro ye ta so wo mo no se wo wu na eri so adwuma ni nyina ba mo wu na se nipa wu a wo do wo mo kro unim Nyankopɔn de a wo kra ne wu a owu obofo mba won nkyai na na ehwe mu hunu se owu no ankasa no one head of that administration in satanic kingdom obonsama hini no emu ho no ahom dodo no awonwuma obi dodo no eye na ebinom ye hye ebinom ase na owu nso ye obofo pani pa numu bia na wo ahonhom ehye na se a ono wo mu na ebomu di sa adwuma wonyina awo agency wo ma bia mu ni kuro bia mu kosi be nipa wuo bia me nipa tie bia no obansam owu agency ho na owu pa na sa owu bofo no na obefa na ode wokọ ti obi a wonim Nyankopɔn bia ne de ati ase se owu bofo beba won nkyai okra no ho mo ne befa okoro anya wade bofo na befa okoro wo da ne to se ya timua obuhua ne se owu apie ho obuhua se owu bofo anim nie na fo obebo odo bekọ akotoa oba panom na yese so unya Nyankopɔn ni pade a owuo entime mfa ho ene kenka Nyankopɔn asem no Habakkuk 2 chapter 5 no ya de so ehia pa wo so woboaboa amama nyina no eba ne nkyai no osa tietia nipa nyina o na etietia na yese ofa wo efiri asei ni wafa wo efiri ha ni wafa wo efiri asei okọ hospital akasie mu wona nipa bewuo bia na de na wafa wo ekọ ti waboaboa dom bebre no no ti edom wo so ne kwa Asamado nyina no a waba menum nyina no owuo bofo ne de wo ko ho ti owuo a wo kra no a wo mu no eno antimi hunu kwan enko Asamado gise owuo bofo ene so ne mu na afi wo de na ko na neno adesua ne meboa ye bebre ye benya futuo ene kokobo ene adesua bebre no anso afiri mu a ebeboa ye obonefo wu a die kan ese owuo bofo befa na Asamado ndi obi obawu obi a wonya Awurade dia no se wonya dane to ho pe owuo bofo se owuo bofo anim nie na afi wo de wo sene wonya dane to ho no a na bo nso obi hu owuo bofo anim so wo na eba no afi die wo de wo sene di nipa wu na kra nkasa ase we so nipa bi obawu obi ka de nkasa ase we so na obofo a we owuo no bona sando tie wo nyina hye ne nsa wo twini pa nyina nyire de wo mo ekoro sisi a meka sai wona so wona ujan na to wo pe wo hunu de meka be fe yan kan jira wo sai nya yi chiro ene mo nya ne nim kwan ya Onyankopɔn de sansam wo nyina kire ya ne yeka na wo de ba waje de na wate ase enti na be hia se de twensam ne kire wo ene mo so Onyankopɔn de a kire wo anisuade hunu mu o asa na me be jina se aka kire ni mo me wate ase se uwa na se wunnim Awurade de a owuo bofo ba won nkyɛn na obefa wakɔ Asamado nti wona eboaboa nipa nyina nti wona akɔyɛ organizer senior organizer wona eboaboa dom nyina no wo so wotietia wo mo no de sade wo tietia bi wo hipu bibi de sade ya ka se obi hipu bibi na akɔyɛ se do tie bi ya eboaboa no bebre esum wo eni owu na aboaboa dom nyina no kwa Asamado na ohutini nka ho wo ohutini ya de ne ya obewudie nenso wo de wo onye bone nti manosu ontime moboa wo so oboaboa wo mo no ba ne nkyai wo a se wunya dane to a obonsam na se owuo bofo no entimi moboa wa no enkɔ ne nkyai because wo bekɔ Awurade nkyai na wo mo anim Awurade no na daachi bia no wo mo kra na ewu a ekɔ meka se ebia Asamado onka Nyankopɔn asɛm no a wo mo owuo sa owuo yɛka asɛm die wone de se Awurade eniwu mu ana anya de bia o bo obra etene de a wone de wotie bia ne de obefa wo de wakɔ wone wo mo de wo munnim asɔre a wokuro owuo bofo no owu a obefa wo kra no de wakɔ Asamado no ni akɔse wani ya de makɔ huna manne wo ho no wone omfa wo asɔ na wokuro ana yeku a wo dom yeku a wo dwan se bia medwo okuo se nkyerɛnneɛ bia ne ho a ɛkyerɛ sɛ woyɛ Awurade de nko ade a
ene no ase ye twon de wakoro sensan bia ne hu a kire se wo ye awurade dia na wo som awurade na wo som bo awurade nim Nyankopɔn anya sankyene bi wo ho de a uwu a okara na owu bofo ntim ema wo nche se obetam wo do akwa asama da bi na eno ne ade a se obia wuti asempa pai obi ne yiye ono de onim se Romani onim se wo ye presbyni ana me ko sisi onim se wo ye deeper life ni ana se wo ye end time ni ana wo ye Muslim ye kramoni onim Hindu ni woni onim obia na djuma na wo ye ni ministry na woni ye wo hwe so obofofele eni adwuma na woni ye wo ye unya na to ha se wo ye kramoni o se wo ye sunsori ni o se wo de wo do eku o se wo no unyo eku bia o se Nyankopɔn sankyene bia no ho kire se wo ye Nyankopɔn ba wo Nyankopɔn nipa kronkron a obra fata enya unya na to ho no ano no wo bofo befo akọ onfa won se wo ye defo emfa won se ahia wo emfa won se wo ye educated se woni abie na woni ate na wo wi ase nyansa da bi wo de ni ya befo akọ o nka Nyankopɔn asam no wo enka Jeremia 9:21 wo se na owuo aforo abaye mpuma mu atia yen se na owuo aforo afa ye mpuma mu atia yen abanfa efe mu sa ebetwa motafo wa afri emrono eso ene emrantie afri monten so ye wadi asama e kanie wodi otimbo wura ba bia hunamu wa ye kan wo ye papa obewu nemo se usuro wa na so Nyankopɔn de a edume bia fa ne timi tu nipa nkwa na so na bone timi twa nipa nso ye nkwa na so no se owuo wa fa mpama mu wa ba ye nche bebi yati a ye ho to ye ne ho dwen no ne owuo timi wura ba bia ba eni asam wo to ho fo na ne sa nsem we ebo man nsem we timi bokoko wa abomodi a minia eni ye de kan nyina de da ati asam o da ati asam eni so wo wa se onya mfa awade se wo kra na waje nkwa na Nyankopɔn hu entu mu na wo nya Nyankopɔn nipa kronkron a Nyankopɔn atwe wudin e wo ne nhuma mu di a owuo ewura wo se obawura ye mpuma mu na wabo sa na wote so no wo ba so kwaye na so wo kwaye mu a onsuro wo ba ho ba bia wo se obawura woni obawura na wo se wo twa manante akura atugu ene maba wa bebrenu a na ewuwo na de ka ne se owuo ne de ne ho asa na meka ene owuo ne eyena ne mo se owuo a owuo bofo no ene be fa wakọ asamado nti obi obewuo Nyankopɔn bi ahonbone ene be fa no konya ekọ asamado nti wo betena ma ahonbone be fa wakọ asamado ahonbone no muti wi ase se de be na omo yeye duma be na omo di yeye na me ebe hwe mo no sente ho no atwa owuo abobo mo no bebrenu no wo so obobo mo bebrenu no a omugu wo no wa ene se bi en so bi anya bi ya bobo no anyaka atwea bobo no kakra bebrenu esumo no saa na wo se ba mo owo nso waye wo na ebobo nipa no ko wo na ebobo nipa obo abonefo no ko na wo beka hu bi ana se wo de wo nka hu bi ene adwene hu pa wi as no eso pa a mighty world na nipa se mu ma pa se nipa ko ti wi as kora no is about 6 billion nipa don so pa yi pa nanso minute bia no nipa ewu ebre na wo mu ewu nyina na ba mu ewu nya wu pa na o de wo sene wo be wu pa na wo bofo owu na ne bofo edina wo kwa no enya so wo yare na wo befo akoro na wo yade na wo tin nsemu ya wakosuro da bi na ebe tire tire bebre ndi ebe se yetwe adwenya na nso a na se wuni mewurade de a ahonhom a etwe nipa ekra ekọ asamado no wo mu ye busy pa wo mo ahenie mu so mo ye busy pa wo mu nia da ade kura because nipa ewu no e wo business e o mo adwuma ne se ye betwe nipa nakọ munya da ye twe akọ ndi ye bobo mo no ye bobo mo nyina no na busa ho se oda Nyankopɔn bɔfo ne ba befa wakọ paradise ana ene meka ho asem pa ne ye ho asem so ade sua no de papa na esi nkran na we de ekokobo de ka kire mu de asama no nsama yesu nyina de ekokobo obi mfra wufo meka san nsam we enkyira mu Yesu se obi ye mfra wufo ma ne wadifo bu owi ase Nyankopɔn de san nsam nyina kire omo waka kire omo a omo ti wi ase nanso bebrenu abe asoden a omo emfa
nanso wu a de eka nyina no mo se pefe da ho owu ba fo ba won je si a wode to won a mpram okra no efi mu pa no okwewu mu yere na wo fe wode wo kọ asase ase na okaka wo mo bobo wo mo no nyina nso ano tie se owuo waforo ye mpoma otimpa ba bia eba won che na fi obekun wo ye rade dia dia wu a owu nya ade a se akrisofo ana se enim nyankopon e di ehuhu etena se ebi se ene de eye nipa bia kwai wo ye papa obewu na ye bone nso obewu se de nyankopon asam kan Hebrews 9:27 no ene de ho nipa bia na mummi kako se wawuwo no ena wawuwo nu a okra ne nim nyankopon no ena ahonbone ebebefa wo na afi yabobo won so wano hoka wo mu aka nyina ho ewo asamado eni na de ebesi ya tadwin na nso won se abrabo be na ese yebo onka onyankopon asam no ewo Job 21 verse 23 to 24 nso a yenhwe hoye Job 21 wo se obi ewa hoodin pintin ene wawuo ebra ne ho etono na naso mu adwono nufusuo ase ni hunamu amaama na ne nompemu ehonso no wofro nso ede ne kra awrehuowu a wani enipa no bie sana awurade asem eka yegenkae Job 21 23 to 24 yegenkae se oterese bebrenu a wo etiye owo sika na ampa na so no dwono ne matwa ne ho ahia ne nyuma koso kama na nso matia ne wawu tinso ye kan die mfa obi a wo ya ayarefo na wo mbewu da bi oso obu na so no dwono pa wo hodin pintin hu se bema pa ne bema kan dinka pa ni obu hu na akonya accident kan konhia ne wawu endi wo se obu ha ne ho dwono ho tono wo sisi adai wo japade onfu akase bebre nuwa nipa nyuma ma no sika wo hwie ba na brabo mu no nanso nipa won ne bɔ ne ho bai fa wo sika bi si nyankopɔn ni mu nyam na wu a wo kra na tinya kɔwade nkyɛ fa wo kra ɛsɛ wade nsa ɛna wo se obu won so a ewiase wo bai na wo mɔbɔ pa wo fro nso wo se bi nim de wo kra awre ho na ewuo ewiase etimi twɔ mo ma enima nkɔ yie ma wo mo so due mu na pa wo mo abɛbere sɛ o haw da dwene ekame yesa ni die sa mi pa na obu wo ha oni bi nenso so ne nso obewu obi da mpa so esi a nenso mi nua ba ni wadwen sa oda mpa so no bi ya obewu da bi ne mo mbamode na sakra wadwen na sa wu a ewade bofo abefa wa ko paradise anya sa de awu pe empa na woda so no wu pe owu bofo ba won kyei na fo odo wa kwasama do awon woni betu so sa ne ro mekọ betwo nyere na de odi wa akaka omo a adi kai no mebire nu wa de kai nso yetu ya ni hu ye kuro mu a ye mpani mfo dodo no akọ ye mpani mfo betu wo dodo no wo nyina akọ se wo wuwo gba oboa no obo wo nyina no dodo no ni mawurade ebini ya boy akọnsafoɔ ebini ya bosonsomfoɔ ebini ya wudifo patapasam ne atitrasam ne ne ma anye ne bebire nu ayɛ ɛna owuo nso de uye de ne a utwimu tenten kura kopema soro a sɛ de tie bia da koro uwu afiri wiase mena wani agye wanya sika mena unyuma bi kɔsoro mena wanya degrees ahodoɔ a wu gidi wo wiase no saa bere no wa nso wotumi akɔma na yie sɛ de dobu kan no so obu ahoɔden wona mo pintin wona no papa we na sɛ wawuwe nanso men kan kyerɛ sɛ owuo nti mo bra wo ne mo de yɛka kyerɛ wo ne sɛ wanso nyankopɔn owu sika nyamu a wanso nyankopɔn owu hia die mu a wanso nyankopɔn owu nimdie no wanya no degree no wabɔ no college na wakoro no enwoma no wasua no dwumadie na ɛhyɛ wɔn nsa position na ekura wɔ no de bere a wɔwɔ no sɛ wɔamfa awurade anka ho a na sɛ owu a wona na to wie pa owu bɔfo bɛfa akɔ ɛne owu bɔfo mu ha no wɔde wɔ kɔgyere wɔn wɔde wɔn akɔ no enia no wɔn nyina yɛ kwasama do ti hono yɛ ma ɛhono yɛ sɛ dɔm ta hwa ɛmɛnyɛ Africa kɔ nya maaye no America nya maaye no ɛmra Europe nya Europe no na saa mra na mi party ase ti memu nyina owu na ɛbɔbɔ wɔn nyina no kwasama do ti wɔn akɔ organizer no agents a wɔn yɛ adwuma wɔ naseɛ ti wɔn fa wɔn sɛ wo de kɔ asɔre wɔn fa wɔn sɔfo a wɔyɛ wɔn fa wɔn ɛda a wɔyɛ wɔn fa wɔn de kia wɔn ankasa wɔyɛ na wɔn sɛ wo ho teɛ na awurade asɛm ayɛ ɔkronkron na awurade tu mu
na wo ye Nyankopɔn nipa kronkron no owuo entimi emeboa wa no bi wo de obewu nanso ya mmoa wa no enweka wo mo ho de ka ne se o ne boaboa wo mo no abonefo na no ekoka wo mo aka no ho won etietia efira amama mu saa no de wo nyina nso akọ onka Nyankopɔn asam wa Job 38 verse 17 so a o se wayi owuo aponkase di a kyerɛw ana se won esum ka bi abobo no ya asam kase pa na obusa owuo aponkase no eyi a kyerɛw pan de ensama ye kan nyina no unya foto bi wo ni so de na o famu aba wo famu afutu ana se wo de wiase ya wote no ana se wote wiase saa na o mo mbewuo no unya wu pa obeduru ehọ no owuo aboboa no ho no obedu nsamampom wo ho menka wiase de yegosie wu no obedu asama no ho no na ya twere agu ho you are entering to the destruction. You are entering to the destruction. Yes, sir. Wo ko wasaye mu obedu wo no ni atwere agu se wo ko wasaye mu you are entering to destruction. Wo ko wasaye mu ni wo na asa atwere agu obi gu wo se state of no mercy enwo bro ni ha na enso osanya enye yie enso mu sai okọ ba bia okọ destruction mu atwere agu se okọ destruction mu forever ogunhuna mane onsa me wiase bio enwo bro ni ha sei ha de no mercy state of no mercy okọ a oha oni amane hunu ene wo mo ho nyina de wo mu hunu no okọ so ogunhunu bi osan wachi a enye yie de ka nyina na te sa o skani no a Luke 16 no so okọ ho and one also enter as state ni mo no ho no ohun say no mercy. You are entering into the destruction. Ura amani hunumu ura wasaye mu ni atwere agu ho krono na obo ti wiase a obo ye no awudie na obo ye no ofa wiase bo wo bo no nya atwem na wo ye no adwama mo na obo ye no nyinsen tu gu no Bible no na hu anhia na wotieti aso no sika na wunya ye no ofi se bia sika ni ade nyina wasua ngomantu ani abie che nipa nyina wani ate uni nyanza che nipa nyina no ena de waba ha sei no ahobrase a na enu mu papa ya wanya bi da boa wa mo onyame adwuma Nyankopɔn nkrofo a ye ka Nyankopɔn asemi wantimi ya amoa eba saa awade bebusaw na omunsi atwere go se okɔ ba bi a ohaw ewo onsa mabio na afi ni afi akɔ wuram ni atwon yere ni yede kɔ akɔ kan wo ni atwin so aka we mu ni abobo mu nyina no minu ya nsoma ye kan ehu pa wo ti emra me bo ensam wo nyina me boa me ka boa no de me twa adwene na so na se owuo na eboboa abonefo nyina no kɔ asamado enadwuma one head of that administration was satanic kingdom tunya wu pa na woni maru ade na Nyankopɔn sankyene bia enka wo ho a obekɔ hɔ uwe bofo eba wo fie sinikwa wate pam no mane nkɔ fa hote ye pam no anya saade a obo owura won pamam wo bago hu se ubegye mu obetwonyere de na ode wakɔ na bedu woni atwere go se okwa mane hunu mu okɔ wasayie mu ehumoburo ni ha sei onsa amba bio na aye akaichi sum Nyankopɔn wate emfa so re ngwo a ho manyamia so me kasa chiwe enkasa nkyerɛw na wade hu mɔbɔ na wonye boni bia waye bia na yenso wade won fa nkyɛw na wade be obɔne be kyɛw ubenya nkwa misrasum bie mamo sɛ wade ma asemi enkasa nkyerɛw okra bia na enye nhyira ma yɛn minua no emra yɛbɔ Nyankopɔn paye sɛ won fa awurade a fa awurade sɛ okra no wade nkwa na awurade hu nkan na nasɛm no sɛdeɛ abɔnefo sane kɔ asamado ena makyiri mu no sɛ nye wɔn a na ɛkoro honhom a yɛ owuo no ena de wɔn koro yɛmɔ empaye yesu agya yɛbɔ mpaye ɛde ne monyam na ase kɛse ma wɔn nsɛm pa na waka kyerɛ yi abɔnefo owu a wɔn kra no owuo bɔfo ade wɔn bɛkɔ wɔn ya te ase na wɔn baduru wɔ no na wɔn hunu sɛ ayɛ too late yɛsrɛ hu yɛn mabɔ na wɔn ya te ase sɛ owuo na ɛboaboa abɔnefo nyinaa no aba ne nkyɛn na hotefo de enye owo ne bobo ya no yebewudie
nanso yɛnka wɔn a wɔboaboa ɔma no ho no bi ebese na enimo ne de ho atɔ so ne mo yɛdane abɔnefo de a owu maboa ya no na fo de akwasama ado efise saa dwumadie kɛse wɔ nyina wɔ wiase no wɔn are in charge hu yɛmɔbɔ ne ntimi ne owu so nkunim yɛda wase owura Yesu din mu amen.